Mongozo Mompae. Ya Mompae sani ebeya. Ya man Ghana no. Onyame betinani ahweso amai. Wato ni nshresu egusu amai. Yansire nyame se ono a odi ni sunsun behye manimu. No ayi akandifo amamani a sani nyame pese mani ye no. When we be mama no esa because eden nanka hia beba kurem se nyame ahyehye mo nema si amamo na ni nyina sana meka no the politics na say na be yesu age se nyame kro no a oke akoma ya so de eden se man be gina pa ye hia sabe ma anyansafo pa won be hye mema na chi na ya ma mema no kaka bensam ne ade ni na brase ne ade achichire man yi Abusia akaketwa bi se NPP for akwakoyi wo flag bearer be kire se 31st January 2026 eno na wo mbakwakoyi flag bearer na abusia so wo koyi anuwia na fe 2028 wo man Ghana yakwakoyi general election no na sabre so na NDC fo yi wo mu nipa wie no mde o maba na fe ye de akanhye no ahyehye so na abusia se eba se ye yi kandini e de ama wo man bia na kenim se amonyofo no na ye ho campaign ne ade na so me no e ka se former president John Kuffour e de kwanye wose wo man faso na woyi wo mampani abra city temple mabunu ya ewo mu no ekofie ene ye mampani John Kuffour ekokosom ye abusia ho ene woni mabunu no kasa na wo kire mu se eba ne se wo man ye ba be yi kandini bi amana be di wo man nanimu a eye mpaye ene hia ntene wo sign adesrede eto wo mu anim esrese wo mu mo pai bo mu enye de mpa fama wo man Ghana bi so man Ghana eye wo man Nyankopon ehire man yie pa emu no de ne ade wo asase ase na nya asem ketwa ne mo makandifo papa yenya ama wo ma bedi wo man so eno na ma ene Ghana wie sei eno nti city temple for enfam pai bodindin engu fom se ne be ya 2028 no Nyankopon ebe yi leader wo no akasa epe ede ama wo man Ghana na eno na busiama Ghana fo ehwehwe aso a wo mu adwenkyere no aye bebre a wo mo kire se senke ba no se ye man pene John Kuffour kire kwa ye fa so ede leader dia na ko mu susu se wo be ka se eye pai bo kwa so ebusia ye be kwa kotie se ne man pene John Kuffour ka ansem no esify na ye ko ne afa kunya we su de miasa subscribers no too much gh aka isa the bell ne be ka onsa no upload ni to the first person ya wonsa ebidika kabusu me nkote former president John Kuffour ye ba ya bidin kom. My name is Nanifo Abuafu. Efia Abuafu. So on behalf of Honorable SK Abuafu and the entire church, we want to say a very big thank you for accepting us to come in fellowship with you and your household today. So we are humbled to present this gift. But as we present the gift, I have a quote from the former Prime Minister of Great Britain, Winston Churchill. The quote says, "The price of greatness is responsibility." So that's the quote for today. The price of greatness is responsibility, from Winston Churchill. So we are humbled to present this gift from the church to you. And we say thank you for accepting us today. Sure. Ekoba se nyame ma me kwan se me nkɔ hwehwɛ Ghana mampanyi na me mfa nso man no ya party ni nya nipa nyina na ne pɛ me nanso nipa kakra bi tuo mu si hɔ se bɛboa me na odi akotin wo mu pa samra no nyina mu so na unse nyame nsa wo no so ɔyɛ asɔfo ɔyɛ ne sɔfo sam sɔfo dwuma nti ane mu bi di no ho fra kakra nipa ba ko yɛ lawyer o yɛ politician o yɛ sɔfo na fe go hwɛ amamra so so ɔsan hyɛ mu hɔ anti na ba sɛ yɛnya power no so no me bɛ president no the regional minister no ɔsan chief chancellor so
nam sɛ Ghana baabia wode no wura amammerɛ sɛ na meka no ɔne hemfo ne mpanyimfoɔ no nyinaa adwene taa hyia na bɛɛ na ɔtwe ni na mpanyimfoɔ bi fi America baeɛ yɛkɔhyia wɔ enum wɔ airport residential hub na ɛnoa mu na ɔka sɛ ɔde n'asɔrefoɔ bɛba abɛkyia me mɛka kyerɛ sɛ kɔgu sese akɔyɛ anim dodo wokɔda koraa no bi a 12 o'clock na wontumi nsɔre awia 12 bɛwante togoɔ sɛ o asɔrefoɔ no pɛ sɛ ɛbɛhwɛ ɛnɛ kwasi amfa so mentumi nkɔ asɔre mpaebɔ nso deɛ mehia paa ɛbɛyɛ 10 or 11 yɛ so aba nti wasoma nkwadaa no sɛ mɛka nkyerɛ m sɛ na mka sɛ ɔnkɔka nkyerɛ sɛ ɛsɛbe mentumi nkɔ adwareɛ kora nti ayam sɛ nkwadaa hu sɛ watu ka wana soro aba sɛ o lɔa no ɔkɔ nam sɛ ɔkɔ hefa ɛne sɛ akyirɛ yi ɔsanfoɔ ne sɛ mo aba na ɛmedɛ paa sɛ ɛdɔma meho ne ano ɛme wɔwa sɛ bi mu mpanyimfoɔ ne mu nkɔdaa nketewa koraa na ɛnɛ kwasie mu de monkɔ so mmɔ mpaeɛ yɛmmɔ mpaeɛ sɛneɛ ɛbɛyɛ a yɛman Ghana no onyame bɛtena ni ahwɛ so ama yɛn watɔ ne nhyira so agu so ama yɛn ɛman deɛ nyame nkɔahyehyɛ paa na nnipa yɛ suban ɛna nti yɛayɛ sɛ yɛhunu yɛn anim yɛnsrɛ nyame sɛ ɔno a ɔde ne sunsum bɛhyɛ mane mu na wayi akandifoɔ ama mane a sɛneɛ nyame pɛ sɛ maa no yɛ no wɔn mu de bɛyɛ adwuma ma maa no ɛsa because ɔma asase no biribiara nnipa gu so no koraa no nka ɔhwɛ a nka mɛka sɛ nkanyɛ bad nnipa no yɛ ne aka no sɛ ɛbɛte politics na ase ne ayɛ ne yie na gudiɛ so ahyɛ asase no yɛnya ahunu bi koraa afiri mpoano kɔka sirɛ mu apueɛ kɔka atɔeɛ no Ghana asase baabiaa a woba hwehwɛ no adeɛ frɛ no gold sika kɔkɔɔ no bi wɔ hɔ nti wohwɛ Africa ne kakraka nso so yɛka gold a Ghana ne di number 1 ɛdɛ na nka hia bɛba koraa mu sɛ nyame ahyehyɛ mo nneɛma si ama mo na ne nyinaa sɛ na meka no yɛ politics na ɛsɛ sɛ yie na bɛyɛ so agye sɛ nyame korɔ no a ɔke akoma yɛaso deɛ ɛden nanso mo yɛ asɔfoɔ nti monim sɛ tete Israelfoɔ saa nyame afa wei no mu nso na aso ɔdene no nti yɛ a na watwe wɔ nom aso kakra sɛsɛ ne ɛdeɛ kɔdu baabi a no mfi sɛ sɛne osi yɛ tete Israel saa na ɔyɛ Ghanafoɔ na ɛnam sɛ ne mmayɛ no yɛ nti yɛsu kakra na ɔgya yɛn nti mɛsrɛ mo mpaebɔ mma mo nyɛ den na onyame ɔnhwɛ bɔne ne mmom aseda paa na mede bɛmom ne sɛ bɛmeka kwaku ɔnyɛ akɔda nanso nyame ama no ahoɔden bi menye sɛ monim Ghana political history papa na pani bi tena ase mmerɛ bi afrɛ no Kurɔbɔdi sɛ momu mpanyimfoɔ deɛ mobɛte na saa panyi no ni atea na yɛ president odi kan Kwame Nkrumah wɔn hu ne ɔnyɛ Kurɔbɔdi sɛ ɔpɛ n'asɛm nanso Kurɔbɔ so ho ahomte nti yɛ a na wa suspend Kurɔbɔ bi koraa na wayi n'adi ankyɛ wo no asa akɔfa Kurɔbɔ bio ɛnam sɛ Kurɔbɔ ni no ho a Nkrumah adwuma na NCP kwaku deɛ ɔnyɛ Kurɔbɔ ani ti bɔne no ne bɛni no so deɛ na mmom Kurɔbɔ ne nyansa no ɔtumi de ne nipa nante no bi papapapa wode no kɔsirem ani nansa bo sɛ amanfoɔ ne hemfoɔ nyinaa ne kwaku kɔ wode no kɔ Volta the same wode no duru Asante deɛ ana asɛ koraa nti ne yɛfrɛ no NPP Kurɔbɔdi sɛ mesrɛ mo nka ma obi
Momfa sa din kwa bonti. Nemo sa party ya ho kire babia na kwakura wa hu ne be na adwo. Ana nyame de nsa aka no a ode sumsa na ode sumi. Nti na aseda na mede mamu. Mpa ni de mon koso mo man pa. Nyame nhyira mo, onhyira asore no. Nkwade wo mu enyini fefefe mpanyimfo so nyame adum nti bibia mo ye no enkoye mamu. Ya mamu mu sabe mon tete mumre mon koso nya papa. Na mse se man begina pa yehia sabe ma anyansafo pa won behye mema na chi na ya ma mema no kaka bensam ne ade nyina brase na de achichire ma na yi nti aseda na mde ma osofo anyuma mahu a che dem ha ne no sunsum no abeta ha amen na aseda so na mamsa mo bobi ma me no kra mo san abo abusia eti wedi ensem ya mampene John Kuffour e kan na no e na magana fo ebi e kire omadwene e de fo papa no so ebi so kire se as papa no if you go to Rome do what the Romans do we e ya sorry for ne ba no ho enti ne kasa ya na nya de betima kwakwa politics ne momu no e be enyamesem kan ti na o kan ne sa na kenti sa akabra na eye ba beto aba 2028 no wokọchire kwan ya ifa so aga na ehia leader no wọchire se sabre ya wo mu die anka nipa wo susu so betimi abo wo man Ghana Dr. Muhammadu Bawumia no kwa nam so ema owura lanche kodwoche manten ene mampeni John Kuffour kra enya abanta kakra sabre kwa de wo motam enhye da anya fenti wo kwa ne sei no na akwa akoye Ghana fo wona so ne nyinam no busia wo de na dwenkyere atudwa mesese wo so wo de ode ebe fa comment section ho amame be pam ne beje bre na yakenkan e de amount all the social media handles no too much gh o subscribe like no wa share na afoforo so enya bia hwemidi e de dark gold macro.